Mukase ne we na efiada na yedru Mukase de na aduane ne ye ba abeyo na ene de nika wo me se ewremunam ene ye be ye ho adwuma na mpa mebre ne me ya se ewremunam ya me fa me nsakora nta bi da me de aka ne aho awie ya ye twitwa ma me se mfa ne aduane enye raw sei enti uja me ewremunam se raw da me de over witness nti sa ne me hu na ni so enti minim se de ye twitwa no ena minim se de ye ho adwuma eno nti ne ye nyina ye ba be sua ne atumi de aye nkwan mo hu itumu se green wa ha de na ye bunabunu ne de ba ba ye mpa mebre no eya bushmeat na bunabunu ne de yo na ma me ka cho se St Andrews was say SHS de ya de hu be hia so be man kola yakobi enti bomo de first second term no mo yo mo je ye school form an kesim asemfo so don kwa no fenin you biase boss kwanta enti from 0244696911 yanko Greenfield there wo mo say wo de adenkwa Garlic Plus na de aba immune system no ye bubusu na tumi aboa ya de bi edokoro wo se nkankan ne ade wo merew wo mo adogon nungwa from 0243983906 na ma me da gomba de hia da wetime de hia da heba me sha de hia da macho capsule de hia da capsule de hia da heba betesi na wo de ye adwuma wo pe bi ato a wo ko nkokọ anyina de ho na hwe kese no from 0242042783 na yakọ Morovia ye de Africa World and de ko Morovia Sierra Leone ye de ko pie mo 4 times in a week Joada ukwada fiada no kwasiada sika ye de no $199 per sika kuma bi no wadu Morovia na so wo mko Lagos wo mko Abuja ene ade from anasa obeko website flyafricaworld.com flyafricaworld.com and to free me 0800200200 na ya Kingdom the tremendous capsules and the about tremendous capsules we be so oba we see ho papa new Kingdom just simple capsules and new Kingdom garlic bitters garlic capsules from 0240521276 kwa na me honorable Fasilatu Raji Fasilatu Raji we assembly member Aguna West Swedro CEO Efie lunch and restaurant Accra La Paz New Market was opposite Emmanuel Methodist Church and also the general managers of Golden Star FM 89.3 Aguna Swedro Akwaba. Yeah, Boko the assembly one. Boko. Yeah, assembly yes. I now bet yeah, said yeah, Akrantie na da wemba. The Akrantie me who said ye tie na na fe ye said ye be dwa no te room nam ye bonu tuo anasa ye sunafidie. We dey tu. Tuo hey na wato from no lesson. Enti Akrantie na ma ye krado. Me hunu wo kwa ho se mrantie na adwa no ma ho no ma biem te said ye da ha ye hunu. Enti ne dwa me yankwan. Enti Akrantie na ansa wo be dwa no wo ye ndai. O de ni share sushi. Say oye fresh a obetumi e de ejai o de ne to so obetumi atwetwe but say onya ma ne kwhye fridge mu a e say wo man nsuo no hu pa o starting so obe start woni ti awe so e sia wo sade de ti e se pa e ma ya de o pa let's say o ye den o rere no no tu say o rere ne ho ne nyina na ade ba ko empe ne say wo rere na wo so ne dua na ebetu nti se ni dua no betu ebetu efi nti no se ye ya na dua ni to ale na de beba oh enye hwe but ebia na wo de kwache obi e wo so hu ne part ni na nti no be ti ase hu no se ya Akrantie aha e de da kra bia debi ye so ni dua mfremfre ase ye starting so ye start wo ni ti na okuta sharp teeth nti me hu se no aha nti wo start ya obetumi ebububu ne se no se ne ebe ya enkopra wi se na we si a chef fridge m nti no me pra ne ye ni ha kakra nti se wonya abotre na o di shefu ma no aprapra o di shefu ma no aprapra di shefu ma no wa so be we na o kitchen ni na da na Akrantie mi oh be nde nya ade a opede na openti eja se wonya abotre o ye no kakra ti o ya na nkwa asan de na hyensuo no mo yeah, so you want I had in the say what's on the ratio but so you fresh there no a jacket cry as a bone to allow saka who ja betumi akontem but enyama ne ko chef fridge mpe na akoya different thing all together ti wo ye na akra asande ne ratio na asa wa so na nam mienu na odi hyemu ne na ho na ho den no wo but wo de fra ne dua ne dia ebetu aha ti o dane ni na uso ni nsai mu
Eshi nti oh yeah. So nya abotre. Eshi kakra ma brɛ o. Papa. Omom di brom na me yankwan brɛ papa so nsu hye huru buru. Ena ne nsadue mu sa no. Eshi nti wan ya wa de kakra bi a ukoso dua no so atu aso. Ti na ho de ni na wo ne nsa ne nan no. Na Akrantie no so pa o. Oh, we kwa na yo mtete ana ebi so se. Ebi skra so chense. Ebi kwa te se baby mfo na so pa. Ade nketo anso wom. No na mwure ni mu a apart from to no yetumi de bibi so de kono. Yetumi de efidie ye. Na yetumi de nkraman ye. Na nkraman na sana. Nkraman ye de no mkọ ache. Eno no ayese wunya Akrantie no. Na dwonso no. Na wo de so nkraman. Aha. Na wo de so no. Wo de so no de a baby Akrantie ne hye bia. Obuka koyi naba. Obuka kwache naba. Na no ba de nya Akrantie ne dwonso. Eno no metwitwa amekere wo senya obesi enya na dwonso no. Nti eno no dada no. Akrantie a wakum no dada no. Debi we ya dwonso. De wo pa na che no. Debi ti se ne wewu dada yi. Aha eno no wo pa mu a. Wo be hu ne dwonso. Ne dwonso no. Wo be yi ne bokọ se ne be ya empai. Aha. Na wo de gu bottle mu. Ti wonya wo kraman na ne de abofo na nim kwan a. Nti ne ma. Omo fa so kakra ne yonko ne yemre ne yi se be bitimi aduane hu dwonso because my one. Mo hu Akrantie dwonso da. Na Akrantie nkwa na tumi nya dwonso wo de mu a yetumi hwi. Asemo. Eno no. Ekuta different, ekuta special ye be kan say fragrance. Ana yesa. Na no. Na no dwonso ne tumi de ye aduane. Debi. And then crama ni dia. No so mutumi de mu ani bi ebini ede ye nkwan. Akrantie ebin se wetumi de aye nkwan. Eni ni asem no. Akrantie ebini ne etumi de ye nkwan. Eno na ye bre ni so anti no. Se ebre ne tumi emanya. Ye betumi. Efie ne hemfa na wo. Efie ne wala pass new market Cosmos kwan no so wa. No de na ye ho. Ye fufu banku amutu. Ene kokunte ni ampesie. Just a local kwa. Enye spices asembia. Ene je ni ya kan ye dia nkwan. Man ye bibria. Tie no se obi pa Akrantie na feed ho mo. Ebi ho. Akrantie ho amoku a. Otwe bibia wo bibia ho. O fie ni fie. Enwa ina. Ye wala pa so se papa. New Tabora. Normally ye 0244 57 36 96 0244 57 36 96. And say if you see you. And one no. Say asha fridge ma chenti no. En ho no. Aye aha. Esa na obre. Ne nani ne ntumi pod. Esisi no. Obi wa na onyem. Nso oyo ba. Nti no. Onyema efu mutumi ye aha. Go so na opedi an. Nti Akrantie ne ye bedwa. Na ni nyina ne se ye ne ho no. Nwi na wo ho no. Ye eti se de wato akoko na wo pese okuma akoko no na wo pese udwa akoko no se takra na wo ho no se otumi de hye nsu na wo yi takra ni na efiri as wetumi adwa nti we no nsu hye o se hye fridge mu a che se wo de nsu hye na ye ne mu ma ye mo no sa no mkofa no be wo na wo pese o ye yi a eno aso de be hu ja wo na wo kro as we wi obi bia ne ti na eduro no a ye pese ye hwane ne ti ne nine no ho because almost finished ye hwane ho kra ye almost ne ho ni nyina nwi ni nyina ye ase ye yi a nkasa ye ani nyina efiri ho na wo se de fu ade we ya ne sa Akrantie no so wonye mu se de ye obi ntumi hu na we ye de ye bibia wie aho eni Akrantie ya ho na ho se wa se no ye de beba ba ye bu na buru nkwan we eye kontomire na ya blend ye eni na we Mukase nti emfa blender enyi so ha ye de apotoyo an ya apotoyo ya de kama afeko tal na ye nkate ye so na wa he ye nkate na wa he ya tese de ye bu nkate bi ena afi o he jene na ebi Akrantie ni bi akwa akosisi eni jene ni ena afi eye meko ni ena o he ko susa eni meko sa kire me biom se de ye no Akrantie na so opeso yi opeso we ya udi nsu sija so e ma ne hu ti se na wo yi akokọ no pepepe ena nsu no hu wi a obedin kan de ni tina him ni tina na se o start free
na owo sharp teeth e wa ha nti se na ebe ya ne teeth no enkotwa wa na enkopra wo no ese odi nkan bobo ne so tutu free ho ansana wa start na se okosha fridge mu a na oye blogger ne ho ye ne e din kakra nti eno etiki time se the way ni say dwame hwe na yemre ne ya so ntu de dwa iwe ebe de aka sawa nti dwame enko nka mewie ni say ese me de ne tutu ja so na enwi na e wo no ho na nka free ho me twitwi ho fine asana me ya maye but ebre ne man kwan a enko ye nim na iwi a na ya tobo uwi anu wedware ne kamansa ebre ne ntino eno ane se utwa ne ti a no akane no eso nya aboteo oh eno ane se obetu o pai ne home a ebetumi amani bi na tue ne we no nti Johnson na aka so be kire me na me pen first Johnson no we why sisi fanti ni best ne pa no wa bom sa ne kitu fanti sisi ne pa ti Akrantie no na ye dwane ye ma de na otu afiri na Akrantie na maka so ni se wonyem ne funku an e de ane baba Akrantie nti ye tuma wi ne Johnson ne ye hwehwe na tira kwan sisi ye nti de ahi na ye be ye to abuo na de ahi na ye be jam because me say liver wo ho baby ni bi ne so wan na wo na se nti obedin kan yi ne brebo ne abaye no ato no se ento ntwene ne de ato etu de ye nkwan na ebi mboa na ne hefa bi ne sande to ana ne toilet no ni toilet na eno na aha no na me ye na ne ye de be ye nkwan no ene ne me boa aha nti Akrantie ne toilet na ye yi ato ho no so ye nto ntwene se betimi de aye nkwan eno ana ye de ye nkwan no nkwan na ye de ede na Akrantie bi ne ye de ye nkwan ye yasa abo no ye de ne bibia ye di wo nti Akrantie be yi ni bi no na ye no so ato nchen se ye aduane ma ne ye yi ne ye liver no so de ato nchen nti de aka no ena ye be hwe ho asemaka ye no so ye ne bi na no so ye ni bi na bi o me Akrantie ni bi de dos ena o mi ani na ye ba be nkwan eye ebunabunu ne ye ba be nti Akrantie no ye wie Johnson no ye ne hu e chin baby wo Johnson na kote baby nti ye dwane se wie a ye nda wie na fa ye twitwa ye wie no ye wie ano no na se ye twitwa no ye da ye nkwan mba nti sama me process ni bi mu na fa ye fan so so wo chi Akrantie na wo ye ne den o de nsuo si ja so ma ne huru o de si so ma ne huru a na o de ne ti no e di kan anu o de ne ti numa na wa twedwere ne ho ne nyina se ne ayaye ne yesa na ye no se ye twetwere ma nwini nyina free ho ye tobo de ne tuja so na ye we mu nyina free mu ansa ye wi a ha ye to ma ne ye dodo kama na wa dware no wo dware wi na wa pay mu fine so wa ye ne ye mu ade no na obi wo ha na ne ye mu ade no eno kra na ehia no nti a wo hwe ade a ye yi nti yo ye mra so se sorry so na me Adom ye tumi atwitwa ai akaka na ke bedwitwa na ye de aye nkwan na efie ne fie lunch restaurant Accra La Paz New Market Emmanuel Methodist Church mo de be chance bia wo mo je bi na bi waduane abo wonu mafacha ye na so ese e kire se de ye Akrantie honorable Fasilatu
Raji assembly member Aguna West Radio na mane ye dey 0244 57 36 96 senti number no dey atudwa no come dey una padiane dia na next pizza dey restaurant ya ma pizza we local na do ni achiro na ne matumi akoso enfa edwumede ni mra wie na efiara boja ye dey si kwan bi asodo ala be session that's